Ae, bɛyɛ biribi. Saa kawa boys yi ɔmo pɛ ɔmo ho anya ntɛm ɔmo sɔre a nsɛmfoo ɛna ɔmo di ɔmo pɛ sɛ ɔmo ka mogya gu na ɔmo de obi dehyeɛ kɔ kɔ gye sikaduro na ɔmo nya sika mpempem so nso awieɛ no ɛyɛ a na ɛyɛ tantantan no biribi a ɛte saa na ɛsi wɔ Akumfi na ɛkyerɛ sɛ abaayewa yi koraa yi deɛ wɔyɛ sukuuni na sɛdeɛ nka first na nka kane yɛkɔ sukuu a yɛse yɛfrɛ biribi inter schools ɛno no te sɛ games ahodoɔ football ampe high jump ne n'asefoɔ no na sɛ bi kɔɔ so paa wɔ Akumfi. Na bere a ɛkɔɔ soɔ no na yɛse Sakawa Boys yi, wɔn dodoɔ yɛ baako baako nnan, obi nnim deɛ ɛbaeɛ. Ɛberɛ a nkwadaa yi wɔ hɔ a wɔgyegye wɔn ani, abaeɛ yi deɛ, ɛyɛ me sɛ ne ti anyɛ yie. Ɛna aberanteɛ baako soo ne sisi, amanneɛbɔ a ɛdi kan a yɛteeɛ ne no, wɔsoo ne sisi ara sɛ akwadaa yi, ne ho mfa no, ne ho mfa no. Mɛtɔ fam, mentɔ fam, na akwadaa yi atwa ahwe. Wɔtwa hwe wieeɛ a, yɛbɛma ne so a, akwadaa yi na ɛbu ne mu, nkakrankakra ɛbu ne mu saa. Wɔbu ne mu kɔ nyinaa, na ɔdane ɔwɔ kɔ. Ei! Na ɛdeɛ ba asɛm ni, nnipa paa saa berɛ ɔwuwuri, ɛna seesei a no wɔbu ne mu gyangyanngyan a wadane aboa, deɛn na asie? Sɛ kyerɛ sɛ agorɔ bi, akwadaa yi kɔ saa na wapagya ne ti kakra, Na ahwɛ akwadaa no paa ne n'abosuo saa berɛ a ne yɛnka nnim sɛ ɔyɛ nipa no a, na ayɛ sɛ wadane ɔwɔ koraa. Na amanneɛbɔ no deɛ, aba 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 yɛ bebree. Yɛ a yɛgu so a yɛregyegyeɛ. Na yɛse ɛbaa saa no, prayer camp bi a ɛno bɛyɛ Kumfi hɔ na agya, wɔde aba yi kɔto hɔ. Nyame nkyɛ adeɛ, akwadaa yi ho bɛtɔ noɔ sɛ ntɔ noɔ no, wɔwieɛ koraa afei akwadaa yi no wapupu. Nsɛm no bebree no aka ho akra kaseɛ. Yɛgyee bere ne abaayewa no ankasa mu bɔ nkɔmmɔ no, sei na ɔde to yɛn anim. Ewimbir no a yɛpoon yɛyɛɛ games no wiei no a, ɔmo se yɛkora fufu yɛnwinni no, ɔmo de band na cups teree ne nyinaa yɛkɔɔ kurom, yɛ kurom hɔ yɛkɔtwaa kurom bae. Ntsi yɛbaeɛ no na ɔmo rebɔ system, ntsi yɛn nyinaa na yɛsa, me ne m'adamfo bɛrima baako na yɛresa. Ntsi yɛresa no mu no na Erm papa bi, ɔhyɛ ataadeɛ black ɛna ɔde ne nsa ɔde soo m'asen na metɔɔ fam wiei na ɔsan nso de nkawa soo me mu wɔ fam hɔ. Ɛno ara no manhu hwee bio. Na mewɔ asɔrefie. Ah, mese metɔɔ fam no, metɔɔ fam no na mede me nsa rekyerɛkyerɛ nipa no a ɔyɛɛ saa no so. Mese mepɛ sɛ medane ɔwɔ. Wɔde me rekɔgye sika nti na wɔredane me ɔwɔ na wɔde me akɔ. Deɛ mede ma m'adamfofoɔ ne sɛ, Sɛ wɔreyɛ biribi na sɛ adeɛ no wɔnka ho a, wɔpɔn anaasɛ wɔpɔn na wɔgye wɔn ani kakra a, ɛyɛ a wɔnkɔ fie. Na wɔn maame no, ɛyɛ a wɔhwehwɛ wɔn. Deɛ ɛfiri mu ne sɛ, ɛwɔ sɛ mepue a mekɔ fie ntɛm. Anɔpa no na mefii fie o, anwummerɛ tumm na saa asɛm no sii nti ɛmaa me suroeɛ pa ara nti mese mempue anwummerɛ bio. Ei, ɛyɛ den oo, sɛ wiase na ɛba n'awiei oo, sɛ ɛyɛ bɛ yi oo, sɛ ɛyɛ dɛn oo, obi nnim. Enti abɛe a na wobu ne mu gyengyen a wɔdane ɔwɔ no, ɛɛ, ne nne na yɛkɔtiee no. Na koraa no amu no, ne maame, yɛfrɛ no Maame Naomi Afo. Accra kaseɛ nso, yɛne no bɔɔ nkɔmmɔ paa. Sɛnea ɔno te asɛm no si faeɛ no, wɔkyerɛɛ yɛn mu. Ɛyɛ Friday no, anwummere ara bɛyɛ rekɔ 7 o'clock. Mewɔ fie a na sukuufo mmienu bɛfrɛ me sɛ, Aunty Naomi, wo ba ne na wakolapse no a yɛde no akɔ clinic no. Na mese, ah, sɛ dɛn? Na ɔse, ɛɛ, wɔwɔ park wɔ wɔgye w'aniwa na berɛ bi de ne nsa bɛbrakɛte me ba ne n'ase. na ɔtɔ fam. Enti wɔde no akɔto clinic nti memmɔ mmɔden na menkɔ. Ampa ara mebɔɔ mmɔden na mekɔe. Na mekɔe no na asɛm a ɛwɔ hɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Me ba no asensene serious paa na ɔda kɛtɛ no so. Enti no mehuu no ara na mese ɔmmɛsen na yɛmbra ha. Yɛmbra maame sɔfo no deɛ wɔhwehwɛ ne mu ara na yɛde no ba. Enti wɔde no baa no na yɛfrɛ maame sɛ asɛm a aba ni. Ampa ara paa, maame no bɛhwɛeɛ a, na sɛ ɛyɛ Nyame tumi na ɔte ne mu a, nka ma ɔbɛsi no ɔnyɛ. Akwadaa no da nea ɔwɔ serious paa a wohu n'anim te sɛ ɔwɔ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Eti maame no so deɛ ɔwɔ no, ɔde boae ɛmaa yɛn, ɛma yɛn nsa ka akwadaa no. Nti ɛyɛ ampa ara paa dɛ asɛm a moatu ho anammɔn no, ɔnyɛ asɛm a ɔda fam. Ɛyɛ ɔwɔ paa na me ba no ɔdae na. Maame Naomi Afo ne nea ɛkɔtiee n'abae a wanya mfinhyia dunan a ɔdane ɔwɔ ne maame ne ne no. Yɛgyina.